Yeah, na some penny pie, any pana penny was Seven penny pa, pana wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, na seven penny pa, pana wants them. Baby, oh, no, that's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Yeah, baby. Odenjo. Miti sumiye madwene. Anadwi asema koso fia no. Madwene ho ana ma me de me nakasa. Woso won de sisi woni wachi biem wa brew. Eti de me pese nyina ne se yenko konfopani ho. Na de esi bia yemfa nkodan no. Na wo onye bibi mfa ho maye. Na de ban esu kwaku. Eti yenko konfopani oni enkusu ne so. Why? Odenjo. Mami kanjo. Mini baby akọ. Mini konfopani bia me kọ no. Saba ya no timi nya me hwe. Na me so da kokrampo da. Semme kokumosi. Mada ama de pa me no. Me so saba ya ni biam. Hey, me so bia nu aba me so. She. Kokumosi. Se wada ma de achu. Na da asem na ne ya na eba. Ana echina ho na eba. Hey, Kwakumosi menya asodin o. Menya asodin na to oni hwio. Odencho. Me se me so saba ya no. Me so ni biam. Na me wogidie wo dachi himen. Me do ana akodi dachi himen. Che. Enti saba ya no me pedi da biada. Na me di da chi se me ko hwe na chi akwa biam. Me ni ba bia ko me kokofo panyi bia ho. So hwe. Na so panyi mu bia wa betima ko kokofo panyi ho. Na ko yon hwe mu. Na me kokoma so de me ni wachi da. Enko sa kokofo panyi no. De kam waso ate. Kwaku waso odin o. Waso odin na me we die ye me ya ne se ebubo ba nyina nya wo nko awo na ebeda. Ebeda ye nyina ye so ofia ha. Me a meti hai ebi be ka me. Bibia no obesi. Me se me mle. Bibia no obesi. Odanto me ka kiro. Etu mi anko. Me ni ba bia ko. Me ni ba bia ko. Eh Kwaku susu prim akoma o. Na atu o ni hwio me meti bibi ba kura me hu. O tu bibi ba hu. Odanto. Ma me nka mo aso nti se. Me yesre ba. Na me jimi hudi. Me so se. Abaya no timi nya me hwe. Eh. Wonya dro bi adi ana. Kwakumosi. Asa wo kasa meme wonya dro bi adi. Me wogidie e wo dachi himan. Dachi hima wo wode yan. Me wogidie woni mu. Owo enti wonko. Me yi ba bia ko. Hey, Kwakumosi. Asodi de bibi eni wo. Bibi eni asodi. Mami come. Ni na nka me se ere nko. Ka me dia fu mu kokra. Na ye koba, aba be se na wonko dia. Ko fu wa. Sofia na chikoja de yewu. Wakwa won kwa de ye betimi ahwe ye ho. Ei, Ye betimi ahwe ye ho. wafa udua na. Ah mafa. Na won so e wafa de. Yo. Fanta keka. Aha. Did promise that? Na ya pa na suma duye. Hey, na sorry. Ei, Yeah. anoma. Wo frɛ no. Afa dia wo frɛ no. So ama ne kɔ. Wano ya den.
akura kutokuta mu akra wa ya ma ne ko oh adia wakwa ade ye betimi ahwe ye ho na no dene wakwa ye betimi ahwe ade wanu aduane anya da osini emfi ya ho ne ema nyina sense adia buru wa wo ya me nwanwa ade wumu wani afiri ade na hu se kofia no masini ema emfiri anya no brago ba ha se wo se buru wa woni bodom moni ama afirefira mo nyina sense sana kai wo se me nka nche yampa na ama me kama chere we ye nipa ni tirimu denden so ase wo se nipa bone pa profo ba ni woni nipa bone ni wa no awo nipa bone fo sense amugru tipen what atechede ye wo atechede ye anoma wo anoma koto swati ye wo se tirimu demfo mumuyefo wo se wo bewu okwayem wawu mpo awie se wawu okwa se mintim biribim ese ko mo abo bi kura che na re roba na oui bawo wape oui mapi mo wape ba ye bawo kafra aye bawo wujira he a ije wori anu bawo kafra na ye nie bawo aye mapi me daru kafra bie bra ya said ya woda kaka wutim menu na hu ba bia wona ntefa nanan muntu ya neka Tachima. Nothing. Utu ni mama say ya ni miaji. Enche ya wade mbe baso. Na siwia de nhwehwe fi wa ne so be mama ntafo. Mami musawo. Tubit makana na ntam kese paso do. Opo wa mna hu me boa. Agofia. Hey, me da jehene. Oh, amenya nkwada. Obahima. Da jehene. Sa mo tonko no. Mimi ne me yire tuo di nkomo a. No no de ne wedie no abepem me. Hey. Adonim ni pa me yana. Medi mani na tu wani mo. Antisa kamemo misra ni no eku no. Hey. Da jehene. We de wada roma kita kutodwem. Misra facha me. Na saa kwaku mosi no. Watchia won ne ho so wo twia na no ne nam fom. Na me ankasa no wo kwa me de befa so wada wroma we dey misra wo dey fo Waka mate na emom kasa kire no so onim na oye bia mu dia wonti asempa na mekunu so a bibia na obesi so wada wroma therefore wada wa no ase na sa kwaku bunsam yi kura kwaku mosi wo bunsam kwaku mosi aden
Adan. Watchia wano ne nam fom. Na wonim so yo twia. Na ye kan ye. Ye so no twia di agora. Otafre wa. Me ba se wa na. Dache ma. Fato fian fi okono me kama. Hai. Wo kwa kumosi no. Tumi be pa no wo. Ase wo ko pia dache hene papa bi. Atotwene. Tumi be no wo. Ha? Ah, mami. Ebi asem. Ntu hu se me ma wa ekura gina ha. Ho anom. Enipa bi gina kan ho. Ene mi hu won. Mi hu se enipa bi kan ho ha. Na dache hene no wose kwakumosi ye ne de. Wose kwakumosi ye nde. Wose kwakumosi afia na to atwene. Dache hene papa bi. Kwakumosi donko kwakumosi wo twia. Was pia no ato atwene fom. Kokoto fom. Akoto fom a ekeje dwan ye betwa. Wuja we mbi se odwan na wo bi. Ojompo twedua no wo bi. Kwakumosi wanya dache hene. Wanya bibia. Bibia ni wo de ye no. Na so opia ni mpo amumie no munye mema mi. Etu omo nko ho. Akoa ne de hia ne kokko. Muntwen no. Hai, akoa ne de hia no enko ho. Wanka sa wutirimade na wo mu. Wadwen no. E wadwen na ayeden. Mami asem sie ye nya abotire o. Oja wu fa sa kwano wa. Minya de be abotre. Kokko mo se de kwa no hu ne ho. A bibia be ka kokko mo se asema. Wo mi enka. Adan. Ah! Edie no hu odonkwa ho. What she even one home? I cannot saw me and so person kwakumosi ye de. Ogo pa ne chew. Kache kwakumosi say. Won kopa dache hene. Papa bia ho fedua. Won kopa ne chew. Masa mama de ba ya no no. Adi na mama dache hene wo de aye. Wo so die na kwakumosi de aye. Kwakumosi de na ode aso hwenim. Wa so wadro me bua. Ubi sabse dia na dache hida ukwakumosi ne kwapoto wani gina ho ani so pese kwakumosi kwa pa dache hina wo ko ba de chao mate me kwakumosi wo akobona mane to ko pa dache hina ache o ma eni asa wache ma honya ha he mo besi ade ah usuba tan ai wache Sama kwakwa anso mu ade na wugina ho hwe no ina mkasa ho no dachi ewi asema yewe so opentem eyi sade wo jema edane jasho bibia aya potre Wakuma, into bi. Why? Ubu mi be. Tati mejimi. Oh, dachi hini. Enye ne sa. Mami Musa. Imano. So hwepa. Dachi ma. Odomi. Yani tem. Dachi hini. Sabidi. Open the crepe frame ho dia. Wondo aye donko no ana odon. Sa kwaku mo osi ose hwan ni. Ojidi. Asem no kro wo ho no ma. Yento sabi.
Hey. To me bregu. Ondo. See, you baby. One baby, I'm going to be a ham crack aside. And you're there, any fear you ever had. Fabro. One, Yeah. more wine. Bua. Yado. Bodom. More wine. Yamanu. Yamanu. Manu. Na money when ba. Yan ya bai. Hey. Say the muti we ai. Nada oba obi kan. Na benewa. Woni fia. Nti mu ana mbae. Yeah. Yan ya bai futuo dampa obi eni. Ya pasa. Ya si ya twam. Ya mukuru bi Maja ko member wo ba hwehwe unia na sa wo ba na oni wa. Nje no anse wada wani na wo san ko. Yankwasai. Ya ba ya nua fie yankwasai. Misira wa so mo twen wona. Si amenti asense ye den no mutimi ba ya no ne se obisa. Ya fanuyem. Ya ba itu fanuyem. Ne emum so mutu dia bia ha. Ne. Ya ntu. Enkasa yetuye. Wona wa na tuye. Ya na mpam ne bai. Ka wo mo ka phone na akire phone no. Anu na ya manu akan. Menu. Onua ma ba biso mo kwaso. Bisa ya kwa. Ne se obisa. Ode amani. Wo so ne hwa ne bai. Kwakudua ni. Kwakudua. Kwakudua. Bia baako miamini. Midi siw so. Jenkra fa kwama ya manu ma yese. Ba ya ba fie ha nei. Ye de yafun kwam tiri ye de ba fie ha. Kwam de ye. Ye nya aduane papa bi ani. Sese asase a ye ya do no ba ya gusu nyina. Kurom ha hene waje ama ya manu. Asase no a na ohene na je ama no eso no ba ye no ontwa bi mani ye ni. O ma ye bi ni. Wate na kwam okuye kure mu kafra we de mon kafra wai e kom de ya yo me ba e kom de mo me yekum kom sa me yekum kom ya nya hwe o ya nya hwe kwakudua ya nya boni bia na anua no ne funua ma ne ye ne se ene totu ato ya kwa mu nti ka didi am ye bi ni ne wo didi a wo ma ya wono oyire ana wo yire ntoso aya de ne to so mu wi na mu atena se na mu adi eham wo ko twa mo no ba wo ma yai wo yire no a wo ma yai we di ensuo ta aponti ni wo ma me wo di ka ni aba na daworo ma wo ma ye bi ni wo didi a wo ma ye bi ni sa nya sa wo didi no a me ye bi ani a ekwan ya de ne be fa so gure mu no ono a wo acha kana no acha kana no mi saka crow mama mo say anya sa de mo city we de mo yete say na se bi mpani fo se ni fani de ubumfu wo kwaye mo ya chi ya ada ya de ko ka fon sa ya chi wa ya de mpani fo kire mo yanko na min chiro suban wo anka sa me pew ya pew den ane kwakudua wo wa hefa ya tufu pa sa wate yanko na ane ne go na say dia wa ba ji abusia pani na ye baba ba da ni busia poni ana wudi na chi na ade ne ko ye na akọ wade ba ma wo wade no wo be fere ye ana ji na akire na wo ko ji awade ade ma na ne ma na ntoso ye di pi ne so wo tufu panti ajo nsemo kwaje me yem crash wo yem be hwe uti na hwe uti dua na esiso no e na hwe wo gabi unya ntehwe na hwe wo yo makika kire wanza no wafiri ano unya ntehwe watense mo kachiro na se mo muti we mo ya de mo amane mo sa be dia ma de mo dabi na dia na mo betu ya me
Say there you be je no e chen kane. Wana kana no monti ase. Oh nana suo bai. Nana suo bai, nana bai. Nana wabotan no ana wabotan nyame ana nana bai. Nana suo bai. Once I'm a catcher. Me catcher was me do and I'm saying me bomb and each other say mom free angle. Mon sorry ko. What was your point? Me say peja mu. When I come no na dey. What just man no. And one time me chia me ho atra. No matter. I be any what just put money free me say me nko. Me da ha. Ah, what sorry, me Jim, sorry. Wow. Wow. Ah, wonya be ma. Sorry na sin. Try one show me kwa kudua. Enti mo ji say ya na mo de ba ha. Say ye. You too peri. Afi na ukasa. Eh, mo ti be masa. Buru wa sorry. Samon pani pani wansam. Samon pani pani wansam. Yeah, samon pani pani wansam. Samon pani pani wansam. Yeah, di obegwo no e no ana obetwa. Asemi wanti da odi wan dance ye enko ho ase wa na me free ba that's krumu bebelebe e fa unko so ma me dachi ma mpacha dachi hene shisho Min classe. Wani fie. Na won se mu be na odini sa no. Ha? Fie ko. Sa don ko na ni ti tantanta ni ti basa no. Enu ntino odini se mu tirem sa no. Ure fini pa me ya on. Yenye ti kokko so. Na me be hu mo ba wale na ma yewu ya. U se odini se mu tirem. Hey, unim fedi on. Me di hu ya pa. So hwe be me ti se mi, onmunyamfo ti se mi, ahofa, sika, na odi bodamfo ye chinche ye ma wo. Ah? Ummu kura. Wo kumeni ma asiangata. Shekai. Nyawa Usme di hu ya o se hu ofe kwa unim kasa ni ene hu nya fe kure nim kasa chen asema na kanza mesi di enyu da chen sina na no ni wani mo wachi dom no fa nko ye ni ti nya fe kura na ama hu keka wu ni obewu That's a hene. Unim ni pa me ye. A wu twa fa me so no. Ah, for one. Hey. One here. From. Mo de sia no. Yes, I want. Hey. What was I want? Se wana na wo timi hwe me me no onumunyamfo. Eti se me. Eka busisem wo akire me. Asampeni pa. Wenipa na pane wansam. Wiasi mu asem penipa. Wenipa na pane wansam. Dwe wuta mpanyina. Usa wani memu. Adasi kumu bebrebe de asame badabi. Asem wanti da no di wan dance ye hweye. Le okoni nko de ramon sansan mesumanu wiakete. Wiasi mu asem penipa. Wenipa na pane wansam. Samon pani wansam. Samon pani wansam. Yeah, samon pani wansam. Samon pani wansam. Yeah, di obegwo no e no ana obetwa. Asemi wanti da, odi wan dance ye. Yeah, enko ho. Ase wana me free ba. That's krumu bebelebe. Efa unko si she.
Kon sambe brebe asame badabi. Ufi fu frania sama.